fie no a woma die no a na nkanya fie a nka wo so mutimi firim sana nipa oba na wo wo nkwa yetia wo haw nkoa obi pa adwuma obi ne da anse amana adwuma obi pa asase okotobi langa de fo de hunko ntimane ade enaba eno haw ni bi no obi anya kuno ani aka ne ho yanka wo ba enjoy ni kuno obi nso de aduro abebata ho atwe ni kuno na firi nsam ma wono so obra kwanto yi ensem bebre wo mu a wo se etimi nyam nti ase etinano babro no wakasemi Facebook live said evangelist Caleb eka ade no wunya beduru so no wansha minim ne said wafa no ade no aye no ya sympathy adwuma wosu obi ati ase se wo mu chefa ohwe ne ma me hwe ne nipa di akire hwe ne ma nipa di wo makoma di akire ya wo social media obekona said enipa gusu ya o share no itimi hunu se eduru Awurade asam so ne yeto na jeje mu ne asawram na yeto no ayi ahudabasa itimi hunu se ni nyame ho do ene na ye ho ayam hihie itime pese me de sa kwanyan ebeto na maka kire wo bi a wo Facebook live ese adwuma kase e wo ne se ye to studio ha ye adwuma no wa share dada kura wo so san share bio. This social media thing thrives on sharing, or the its spread and its effective influence is predicated on the sharing. It more and more Facebook na me ka say betimi ayesari original and I suffer is the page name on YouTube. Betimi akọ na wetimi follow na wetimi enya ade no ye ensubi me pesa ena no pay ye the target see ani so na ye pitching ade ni na to 1.2k in the preaching of the word. Your target is here and so no. It obi a wo Facebook live no kwan bia ye betimi aduru sa target no monye na yentimi enu ho. That is it. Afi ma me mfase da. Any sodi any die emre Awurade tumfo no like never before. And now August chese bosumi no Mimini da womu for the past 5 years no shenkom. Now this year shenkom no de na ehu anu wote. You started the first edition me and a minister here. The second Reverend and I Osafo be minister here, the second Saturday. Third Saturday Prophet Ebenezer Kunai minister here. Fourth Saturday Prophet Eric Alfosu minister here. And at the last Saturday no ye na ye kabomu. Ye kabo mu ne yekofa ye nua Reverend Richard Boateng ebeka Reverend Felix Ofosubu ahen ho ena ye 7 ena ye de ye maame Dora Amoako ebeka ho Philip Amoako beka ho eti last Saturday no de na edene anu worship ena me tena radio so na me de aside a ifre agenya nkupon ne ba Yesu Kristo nyame nkronkron edika ma Reverend Nana Osafo Nana nyame sha baby a wo bi a me pese me di Kristo mu ani sosronko ebe bedawu enura na F5 ne hu baby a wo de preaching ni si e ho na me be sha ase no pay eti wonder enura na no so ehunu ne nyame de ma me na no de it is serious bi a me sha ase ne u preaching no preaching na no ehun serious ene e be ne sa no baby a wo bi a Christ wo nhira no nko so mpega no nte nanim emfa enchiro na ehu ade no na no de serious. I mean, first, like I say, my Reverend Richard Boateng want to kickstart last Saturday. Hey, me hunu but I know me that no akuda anode. You know free one Reverend Felix Ofosubu him ebe tiaso. Nyame shira wakura hu papa we Kristo mo. We ya na Prophet Ebenezer Kunai espake. I would have day. Ni my God. Winya nhia nyame adifo me na meka mechira o we ye na Prophet Eric Yawofosu ensu di twa so na no memre dan de minyara nka memre dan doesn't end na ehu too much
Woriye ena Reverend Anaya Osafo editu ya so. But ansana Reverend Anaya Osafo ba me mami dora amuako edi gine mu. Na adiye na no odin ye pa. Adiye na nipa bebre enim ne se me mami Dr. Christy do tete. Ya adiye ni na no de mpaibo gina ya chi sa throughout. Mami na adwuma jobo. Hey hu pa, I'm telling you. Na the devil adiya se ma wonders zate. Praise and worship ni na wana edum yen ide twie na besere kwa adum adwanenim e wo sori ani som eno nten konkoda ya me ba me hunu eniema bi pa se the flight alabaster me management team no production no omo ya ade bi na me fe papa me say their leader you know Andrew Sasu I mean, Abrante baako, my cameraman baako, your friend Richard. He told me no sheduan komu. There was no space for him to stand. It was sheduan komu and a camera ni kitano no wocha. Akwani you too much. I mean, she am papa many some ye. Na me kanme jadie ben. Mo amuji chini trada free. E chile ni bencha ye. And bebe share say when yamin kune wotumi is wadom ne ma. Amen fast the PSC and Awurade mamuna mabrapo. Na men kanchi na mo se. Dia wa share dwuma pass no de bekwawie papa. We yame akase obia wo tie mi so baby so amabie. Me kasa ma kire wadanse e be buso wona so da ni Jesus dim. Amen. Awurade won hira mu na, won pagya mu na. Ewura ba ko ampesa me da Awurade asema na brabo the Dinse family. The Dinse family. Womu and bringing in sound equipment. We use it for free of charge. Mamina Pretty Woman events and catering services. Mamina mase Pretty Woman nana unkunya and I this platter all over. You know, my unkunya for free. I mean, the year when you may adjuma nano memenedano. Mamina Achimota Girls Guides. I say. I mean, Miami security team, Pastor Adam, Clement, and the rest of all of you who did a brilliant work. They would already say, Erema Muna. Yako animuno me pesa me shenya me anyunyam. Yohane Krasu came to bless us. Have all protocol observed because my here may be a free month. All protocol observed. Afemi enkunyami asamso. And now no pay me pasi edin komoke to wedi. Awurade asemo. Matena say a career say emunu say obra kwanto e very interested. Reverend Anaya Osafo preaching na no na wo preach ewo F5 service enra. The title of the message ayo obra kwanto. Abrabono ya kwanto. Akajo sem preaching kasa. Jesu okamba bro. Wobra kwantuo wobrei eye kwantu na matena sia kari asese niema bi ehunu se wonipa siso na yewo no foforo na woba asete na yimu a eniema bebre ono mu a ewo se etimi hye no nso wonu obi na ochina wo hwe na ehunu ni bio eye interesting me wonu se wobrei edi adane obi betumi anya ne hotam de afiri na hyase na wieye no ebebiri bi ye ho obi anya ompe obi so pe onya ena me pesa badwumatie onitifuo mie radio nim na wonti asem no mene mo na ekasa adie ba ko no mahunu wa sete na imu se wonipa bia wonyame ede wo aba asase yi so Job ngoma no etire yedu na yimu a eye de edika no wo se oba onipa bia woba na wo no wona eyetie hauma enso how de eye bebre opie se hwiren ya botere onipa bia oba na awo no wonkwa ne yetia nanso how bebrebe obitimi ehye obra kwanto yase na wo free wo tubata ade free ekuro no wo free so no abankra ha na kumase na baabi akotena brochi ne baabi wotimi brene widiani a brene mojani yeni ma bebrebe ade ba ko na mpesa me ka kire wo
Pachomo mo Facebook no me saka mu bio. We have a target this morning, and the target is 1.2K. Whatever you will do to make it, let's work on it. And what's our say? But me want to say nipa bebre follow pages, you know. I will be on my one share that. Any watch it I say it me can okure if it is worth watching, it's worth sharing. Go ahead and let's do that to the glory of God. And here maybe on was a nipa to me about bete I don't see nipa bia oba na wo na yetia or how emma men pesa me kai will be a yanka me bobo ye nuanom bia na musicians ya ewu bia Ghana ntimantiase ebra ma me obra eba me ntimi enka ne ma bi ema wunyam ntiase say nuanom bia na ye politicians e bi ye musicians e bi ya sofo ya wo hwe be mfie no a wo madie no a na nkanye mfie a nka wo so mutimi firim sana nipa oba na wo nkwa yetia wo how nkwa wo bi pa adwuma wo bi ne da anse amana adwuma wo bi pa asase okotobi langa de fo de hunko ntima ne ade ena ba eno how ni bi no wobi anya kuno ani aka ne ho yanka wo ba enjoy ni kuno obi nso de aduro abebata ho atwe ni kuno na firi nsam ma wono so obra kwanto yi ensem bebre wo mu a wo se etimi nyam nti ase etunano babro no wakasemi okabesema wonkwa na etia ohanko a wo so opie se nhwire na wotwa anso twa odwane se sunsum woni pa bia be dwane se sunsum na onyina na nso ntimi nyina wo be gidi ama uji aheta. I'm telling you, and I'm saying person me kai wo bia ya ntimi modini me hwani pa bia enyes ka wo Ghana agi dini enso wo manyina enai me hwehwe wo mo me hunu wo mo ba bia e dan kwansam na bre wa no pa bia volume ni me kansam kakra Facebook you target here 1.2K and opay. We want to bring the word of God to that kind of sphere of people for them to be able to understand what we are talking about here. Some of you. It may shaniama and it be to be home and only idea. Any pet me shita. You didn't funu ban what dada kamua. What you say, hey, na bibi tia when what me dinko we are se baby. If we say, we sister say ya, unyina. Mesha adanya egu mi kuro mu kwa nkwatia ene kwa bome na meshe enipa esi adan no na me pe wo machira kwa ya mi hunu mom ababa wa besi se penti keke ya edi penti da ho wo hwa unya nipa ene wo manya penti ni bi ede ya bi penti o efiri se enipa no a eye wo modan wo mo si dan no wo banyina kwa Osina odwane se sunsum na onyina nipa dwane se sunsum na wonyina na Yesu na wobie wani we na wabie nipa bi ani wode wokwatemu mu awoni wo kode ye de atemu mu obia wotie mi ntia asem ni wode wo kwatemu mu. I'm telling you it was sankafo no atwerɛtwerɛ ade bi oduru chapter 1 na wo bobɔ nsem mi so osankafo chapter 1 verse 1 o dwendwene asetena yi ho. It said David Nano now can wo Israel nyumedia sa enkron Psalm 39 verse number 1. Eba from no now cast me who read the word of God. Na me ka se me hwema kwan yie na mamfa me tachere ma kwan yie na mamfa me tachere ma anya pone na me de nare ka be so ma me ba na me ti se mo bom paye na mo ka se ade ba ku esimpa ye kwan ye bone ye hwie ne abobɔ ne ma bi su ka ho bone si kwan enti na no kasa bone ne mra to obi a woye woto mra no waye bone efiri se bone ne mra to wokeka ya yisasam no kan wo 1 John chapter 3 from verse number 1 na wokeka nsem bi wo ho akeka aboso ba don't worry ye be kenkan ni na 1 John chapter 3 verse number 1 kenka o mamintie Ose Nyankopon do read the word monhwe odoko agane de adomo ma ho nya hye se won fra mu Nyankopon emma read the word na ye yenso ye nti wiase enhu yen efiri se enhu no adofo afeye Nyankopon emma na de ye beye no enya na adi na yenim se oyi ne ho adi a ye beye se ono efiri se ye behu se de a ote na obiara won ho enidaso ote ne ho se de a ne ho so ete obiara a wo ye pone no ode ne ho eto emra
Obia woye bone no oye de tomra. Oye de tomra. Free se bone ne mrato. Verse 4 na wedru no sanga ni bi omem. Obiara a woye bone no. Tieye. Oye de tomra. Efri se bone ne mrato. Kamera fom. O se na munim se ono de oyi ne ho adi se o de beso abone. Tieye. Na bone anni ne mu. An make Kristo ne ho asem kakra kan babro no. O se na bone anni ne mu. Na obela o tini mu ne nya bone. Obia wote Kristo ne mu no onya bone. Obia woye bone no ehunu. Obia woye bone no onya hunu Kristo no. Onim no. Enso onim Kristo no. Kamera fom. Emankuma. Mo obiara na adam. Obia na adam. Ya woye dia enten no. Obia woye dia enten no. Wotene se dia ono so etene. Kamera fom. O se na dia oye bone no firi obonsam. Dia woye bone no ofiri bonsam. Efiri se ono na ofiri bonsam ye bone. Emfrasia eye bone. Ye tira Nyankopon ba ne hu. Ena wo Nyankopon doba kro no. Ebe yi ni ho. So obese obonsam nyuma. Obese obonsam enyuma. Obiara Nyankopon wo no ne nya bone. Obia woye born again. Said enanu Kristo Yesu kai. Ebo John chapter 3. Agesa wo wo nipa foforo. Enye sa osura henie no wodemi nhene mo. Tieye obia wo Nyankopon na wo no no. Onya bone. Wontemi nya bone. Efiri se Yesu efiri se ni su tini mu. Efiri se Christ ni su. Etese ni pani. Na ontumi so nya bone. Sa nipa ne pese wo ye bone mpa. Ontumi nya bone. Efiri se nipa no ne kondo se wo be ye bone mpa. Ontumi. Efiri se Nyankopon na awo no. Efiri se wo Nyankopon na awo no. Enye nipa na ne de bambra kata ne ni so. Efiri se Onyankopon na awo no. Na awo no. Yemu na Nyankopon ma ne obonsam. Mo wosu oyi mami enu adi. Onyankopon ma ene wo bonsam ma. Osi weenum na wo dead. Read the word. No biara onya dia enten no. Obia wonya dia etene. Ene dia onno ni nua no. Ene dia wonno ni nua. Omfiri Nyankopon. Pa chotie heye. Tieye. Asofo ade wo mo nuanom asofo atotenkruwam gospel musicians ade wo mo nuanom atotenkruwam radio presenters television presenters etunira etia wo mo nuanom ntie haye enipa eye adwuma wo dwa so kana bu nim se wo nuanom bebere wu ye duro ne ku bebere yes baba nipa ye radio adwuma me nam ka kire enokre baba enkrofo ko tu adro edi ku binum fi enokre baba enokre papa serious na mo amuntimi nkanti ene bie vodom ne mebe kansem kakra kyerɛ pa asomasi okoso kyɛn me munku no nipa ni bring nipa free se wo ye yi yeah I'm telling you obi wonder releasing nyum na another musician say na wonder no bada ben obe yi na free ho papa we die nyamisha sase mo ha Christopher I'm telling you bada bay yeah man so me person me dwene ho me ntimi tiasie we na mo de pa bia komo heaven kuro be ye den papa me ka sama kire mo o se obia we ye de obiara Nyankopon wo no no wontumi nya pa bia nya ho na we ka asem no ba bia wadru no kan to aso bo bro obiara onya dia etene ene dia wonno ni nua no ene dia wonno ni nua omfiri Nyankopon o hyenkom mefunu nyane koda wo omfiri nyame tiane ye ka asem pa na dia kire obia wonno ni nua omfiri nyame ti asem no wona obetimi anya ho tam aye de pen obia wonno ni nua me nyaye na nka party fo yi mie wo masom ye no wo nti asem ni yi obia wonno ni nua omfiri nyame ene Awurade samatimi aye bonwono ekunu tan ne yire tan ne kunu you can't believe it obia mo wade yanka motena ene modern ya tamfo ya monka Obria gwanto ya interesting oh and no reverend and elsafo or the house documents in the land documents and in the cars of when na ba sorry what you preaching na say and what the cars of and a dime papers and sase papers and na be good altar ne so and wo free nipa be se nan and was me baby sase me nipa na nchen na me dia to am asafo ni na and nipa ehwe enu etie e wo radio so obia wo betime bu asam no me de car me de ba ye chano ya Toyota Tundra na me de me dan ene me nsase na me de chese ni pano a chese mimi ni hwe e wo wiase ene wo bisa first question wo bisa nsem famiensa the first question obia ni nda ya de wo no na nipa no wo bisa na asem no edaben na wo bewu osiminim osene fam kasafo baba we de obi antimi ndwa fam kasafo amane
Oje ne ka safo na maame no a Reverend na safo dan kita no dan people's kita no no obisa ne say e pa cho yade e ben ne beku ose me pa cho minimum se fa me dan paper mame na last person obisa ne say e fa na obewu ada ose me pa cho minim no ose ne fa me nsa se paper mame magene nsam ne wodi bebrebe a ekoso ene ye ho me na ya agie ene ne numdwa ne hampa ne dwe ene akakabensam yi na wonnim ba bia wo bewu ada wonnim da wo bewu ene wonnim yade beku me kan sam kakra tini it waka no Psalm 39 verse number 2 kan homa me tie Awurade asam Psalm 39 verse 2 read Ose na me dani mum na me yekom. Me dani mum na me yekom. Me muama no papa ho. Me muama no papa. Nanso me yamu ye den. Na me yamu ye den. Na kuma ye hyehyehye wo me. Na kuma ye kim. Na me dwendwen me ho no. E bra me dwendwen me ama bra bo ho no. Na we je dere. Na we chane dere. De techere ma me kasa. Facebook live me kai mo say you were 1.2k target this morning. We are making almost 850 now. We want to hit 1.2k. Yes. You have work to do. King Bible remember you. Na me de techere ma me kasai. Na me de me techere ma kasai. Awurade ma me hunu ma wie. Na me kasa ka kire Awurade se ma me hunu ma wie. Ene me na kakra wasusu no. Kakra wasusu dia. Na me nim say scripture we akai na ha bebre me be ka sem na akire. E wose ni petimi tena se na wosese ne life. Te say dia wosenkafo no na wo ka wo wosenkafo chapter 1 verse 1. Wose wosenkafo no. The Bible was making it very clear. The Bible was making it emphatically reiteratively clear what drink na brabo ho pa seriously. Papa ayana ebi mo say bo scripture ni twi a omo hu ntwiro ni. Okay, it here me money brofo so no problem. It is Ecclesiastes chapter 1 from verse number 1. King ka homa mi tie. Eti fia sem se wiase ade nyina ya de huhuo. Wiase ade na ade bia wo wiase e ya de huhuo. David bo senkafo. Wo munu say o senkafo no na e kasa asem we yo. Ye wia mama ko kan ade bi nso a kire wo. Eno ye difo ye si a na no nso hyenkom kasa asem no. E wiase ade bia e ya de huhuo. David bo senkafo. Read the word of God. Wo hina wo Jerusalem ensem ni. Ko. Awudie ma awudie. Awudie mu awudie. Wo senkafo na wo se. Wo senkafo na se. Awudie ma awudie. Dinna. Ade nyina ya de huhuo. Ade na ya de huhuo. Emfaso be no nipa benya. Obisa ko sanse de be mfaso ena nipa benya. Ewo ne bra wiase nyina. Bra wo bre wo nyame pesa sa question wo. Me ba be hodi on na matenkan akwanim kakra. Na masam ya repeat. Enya sa ko san we na Yesu. Na wo obisa ewo Matthew chapter 16 and verse number 26 was in the nipa. When you wiase na wo shiri ne nkwa. E dia mfaso ena wo benya. Eye ko san ye bisa kinga Bible remember tie Awurade asem. Emfaso be no nipa benya wo bra wiase nyina. Bra ye brai e dia mfaso na wo so. I want to so ko. I want to so ba. Na asase de etim hoda. I'm telling you it. Ya na nkrofo ko asase ho a etimi ame. Sa yi soldier foi o ko do me faase ya nkrofo ko bu soldier foi o madwane aje wo mukuro yi na nka montena ho won ba be papa mani so ama mahunu next time soldier ni ya na wade yi won saka din samfu a obi anka njire mo na me ka kire na montena kuru ni so e amusem ya mema na matena ho usu wotu yi na gina kwa ho mana ka be hunu se jimi ya be tirim me nam ka kire tiani ya ganya me adwen fanjira atemon sa buru sojafo mo sharia na se bibi na yemo ha ka sam jire wa fe na wo ye ganya me adwen na dia kire wa e akro bia valumnim ka sam fanjira yanko asase ho wo bia wo ye badwuma ente ase sa asase ye nko ho ye kasa ho e manso ba asase ho ye tenase na yaka sa asase no ye beja ho akọ didi ni ye be didi ho wo bia wo ko asase ho e kom ne de no I'm telling you ne kom di I'm telling you won ni ma ne na me ka kiro wo bia ko asase e kom di ye wo be panyentira eti no se me bana Caleb ene sofu se wo mo ko asase ho ade a se me ye ne se ibisa se wo de na wo pefira asase wo nso de na wo pefira asase mo na me pesika sofu Caleb ehwe na me de ma no de sofu se ehwe no na me de ma so mo mie no mo men a obi entimi nkasa bi yanko yes
Obia ntimi nkasa bio. Etimi meji asase no ma muska na menso maton ama obi. Ye na ye be wu afiri so ba asase ne beda ho. Asase ne beda ho. Enokre. Akobro ayi sojafo. Omo ka monsase manzo no. Yeah. I want to so ko na want to so ba. Read the word of na God. Asase de etim hoda ewia pie na owia koto na eye ntamara ekọ na fa efiri pie ho. Emframa bokọ anafo fam na edane ba etifi fam. That is right. Na ede entware ho kọ na ede entware ho eba na emframa enam esan ba nsubonte nyina sene ekobo pomu. That's right. Nanso epo enyamara da fa akọ subonte nenam kro no ehora na esane ekobiewu. Asas ensami nyina aye obre enkwara. Ensami now all the evolving processes aye obre enkwa. Nanso obi antumi nka adehwe emmi aniwa. Read the word. Na asentie enso enye asoma arata. Sometimes service ni be adehwe emmi aniwa. Anyway epani emehunu. Anyway pani ehunu, ehunu. Anyway nya Rolls Royce or Bugatti anyway nya tianie. Anyway enya yere ba ko ope ba ko aka. Ma yasi nya mo che mo nkwaji. Aji atopa. Yeah. Me sheka na ha ade ba ko ha yen akono. Akono ha yen. I'm telling you. Enim sofo, enim amanyoni, enim penny, enim ohene, enim watchman, enim kwakwahwe aba. Ya yase. Nti omo ko choba ko papa na emo no mo penny mo se mepe otwe ayase yo se. Bibi. Chezom dia ayase no nkwa no. Ayase now. I get them. Any party are sorry them will see what I get them. They wouldn't see what I get them on you kunu on your yere. By heart, I get them see. I get them all. I get them. I'm telling you. So we say it that's I get them see. I get them. Can I remember to you? Adesha emmi aniwa. Adesha. Who sister we who we deliverance. Serious. Wednesday Forest Empire because 9 o'clock brania mompire mau. Me come cheda. We deliverance. Bibi tria wa yase bramien tuma. When I said any Jesus dim. Be a volume make us much. Facebook, you are doing well. Me see your target here 1.2. You drew 940. Mom picking it up to 1.2. We need to work. Can I remember Nyamiasem? Adesha me aniwa. Adesha and me anyone na swan so. Asempte enya no mata. There be a ya passam fufrate. Obra kwantu masam no. There be a ya passam fufrate. Read the word. Adie biara ewo ho ne bekoso wo ho. Adie bi ewo ho ne bekoso wo. Na bibiara nso aye no. Ebekoso ayala. Okay. Ade fofo biara ni ho ebebe wiase. O se adie bi ene wo ya fofo ebebe wiase. Asemi ho wo ka ne se. Hwe yei aye foforo. Tetentere de bre. Edi enim no so aba no na ebaaye. Read the word. Enkaye biara ni ho ema kane enema no. Enkaye bia ni wo makane ne ema no. Da che nioma ayebeba no nso erinya enkaye biara. Tie yi. Da edi akire no aba mo nchen. The idea children na aba mo nchen. In other words, he is trying to say something profound. Opeso what you say. First no na se bia ye wo double breasted suit. Tia sem no. Na ye wo double breasted suit. Sa suit no abadada. It comes in a modified way. Sania was single breasted abadada. She kaftan ya eshami. Yeah, there's no new thing under the sun. Kaftan ya eshami. Solomon no ne di kan she embroidered work here wo embroidery ya gumata ye anymore. Solomon mu di kan she sa na ema we ansa na yen ye ba be she. Lace. I'm telling you, lace ni ade abai. Solomon no na she lace. Ansana yen ye ba be hunu lace once. There is nothing new under the sun. Me share enwi ebe wiase ya. Enwi bi te se week. Me ma me mo call women fellowship no. Na women fellowship for week a omo kenten bi a omo yi ana omo de asenso ya nwene kenten bi te se nipeti. Omo yi ana omo de asenso. Sa de na twem akwa enei sa che ya be ya yenu ma no mo hwei. Why na nhwe bi?
Why pan or so you should be? And Jayaba, Yama minimum and a share guarantee. A buy we are saying, Yama minimum and a share guarantee. Normally call disco. Men of catching out and nay guarantee Nasamba in a modified way. There is nothing new under the sun. It will carry 1 John chapter 1 verse 1. Or see the wolf free free, dear way you wouldn't in the attic. And what dance here, I just had the full flow be anyhow. The wolf free free, and it comes back in a modified way. It is something about Pompon so. Obiante na wase kan to asukakra osenkafo no they do verse 12 oseme osenkafo read me di Jerusalem so hene na me de makoma se ama se me de nyansa bebisa na ma hwe ne ma waye ne soro ne asase nyina mu read the word of God how boni onyankopon de ato enipa how boni a wonyame de ato nipa se wo mmere mu na mehunu enwuma a waye no wiase nyina nyina mehunu nyuma a waye no wiase na hwe nyina yehudie ne tahwene na yehudie ene tahwene hunu de atia no ade bia yehudie ene tahwene hunu de atia no wontumi ntene ade atia no yentumi ntene na de atia kamu no na ade atia kamu wontumi nkan yentumi nkan tie ye ma me kasa mo fanchiro ewe so obi timi ba wiase we ni fra eni obi timi ba wiase we sutifo but when nyame be fa kwan bi so ahira sa nipa no. God is amazing. He works in mysterious ways. Adia when you be me to go so we will show be etibia ne bob de ya wo mu bia untimi ntiase. But me ka so much no say eniema ye na ye de ani di akire ukenka Job 7 no. O ka say you know anya kodie ne da ho ma da so. Yeah. Ane nante so pani na. Would not is a penny. One kwa wunni. One kwa wunni. That's why he and so ubedini ubedi achi ama nkwaji abo but you beka sama me kan ye biu wan kwa wunni na nso wan hweye na wudini ubedi nko achi nso a won kwaji ebebo etina no pay ti amete he na ye nkwaji enti na mete me dwene niema opani kenkan ya kamera fom kakra na mfasim ni nsi wo se na me ne makoma kasa se me ne makoma kasa se me de hwe mama me nyansa aso aye bebre read the word of God asini wona wodi manim Jerusalem nyina na makoma ehunu nyansa ene nimde a edoso me de madwene me hwehwe na mehunu nyansa na mehunu adammo ene nkwase asem na nso mehunu se yei enso ye dadwene hunu na dadwene hunu tie ni ye mayenka osenkafo etemienu yeah kinka etemienu na yem build it up from there kinka babu if you say enije ne adwuma ye ade huhu read the word of God ose na me kan makoma mu say bra na me fa enije me enso jiwani na hwe eno so ye huhudie me kan wo se ne say enije ne so ye huhudie o chale we dey go the chill with some pool party be pie for here was say ye huhudie me shagana mabuno de ya komedi akire and no pay me kasa ma kire mo obi a woji obi kunu ni obi yire obi a wonya obi video and in naked pictures or they blackmailing no was say when na ye huhudie me kasa ma kire otie mo amode ma high magic time na mutimi ye proud etena internet so kekensam funi nsemu no and no pay na me ka kire wo se ne wonya ni na ye huhudie be wu amade wa mre ho da alala be fa kinka babu mem tewura de sam na me ka o se ne ho se e adamo na me ka ne je ho se e na wunya firi pepe makoma mu se me nsa besa pepe mu se me de na ma sonkwase asemu ma you know ma sonkwase asemu akwa hu se akwa koduru se dia eyema enipa no wa be ye no soro ne asase read the word of God ankwa a ene wonkwa na etie nim kanya enso na mere manyansa akere makoma kwa na me ye enwuma kese sisi adan me ye bobeturo awodi ofaaye me ye bobeturo awodi ofaaye na me ye turo awodi obebi ayetu empasa mesiesie ho na metetemu enua a eso abahodo nyina bi na me ye ensu atade na me dimu nsu magugu kwaye mu enua irrigation na wo na me nya enkwa ne mfena ene emfie nipa enso wo emfie nipa enso no wo mo na me nya nantwiye enua ne mreche kokopi asini wona wodi manim Yesu nyina read the word of God na me boa de tesika ahemfo ene saso dwumade me fae na me nya emerema ne ma anyomtofo emerema ne jiefo ene mpenafo bebre nya mpena oso nya mpenafo bebre ejimo amotwe mpena muntie ye wosenkafo na ekasa no kenyam sam de akire mu na no pay na wudwene se mpena twe no de wubekosi ba bia ye kenka ato aso di tie kan babro no na me ye kese na me koso sene wona wodi manim Jerusalem nyina read the word of God na me de nyansa nso ewo me na bibira a me ni hweye no man kame no
man si makoma enigye bibia na ho bia mani pa ho ka no men fancy me ho kwan kan be say na makoma enigye kan be say timenti na bibra no wiase nyina afono me sem be no ma nipa odi machi ebeba no read the word na wan pere nim so be nyansafo ana so be kwase ya nim so nyansani an wo kwase na so be di ma dia bebre wiase nyina so ma wonya de na epa yensu nyina ehudi we should na ya na me nim ho bra wiase nyina ho bra me bre no wiase toda ese so bia wa bre ni nyansa di pa wa bre no edi ni nyansa na ni nim de aya adwuma no o jaw ma nipa wa mre se ne chefa jaw ma di pa wa mre wa ba yensu ehudi na de bone kese ye awudie ni adinya awudie ni de ben kese ene ade bone kese. Thank you very much. African chapter 3 verse 1. Afi mema ye odi for Caleb ento na adwuma so. Wose ade bia woni bre a wahya. Ade bia nso e woni bre a wahya. E bre de ho ma adwuma bia wo so ni asase. Bre de ho ma adwuma bia wahya. Awo woni bre. Awo e woni bre. Owo woni bre. Ye wo bre de wunipa. Facebook, you are doing very well. We are almost 1K now. And so you have almost about 200 to hit target. You're doing amazing. I appreciate you. You know, dear baby. Awo woni bre. E bre de wunipa ho. Na owo woni bre. Na say nipa no ni wo bre enso ho. Wote e woni bre. Wote e woni bre. Na de wata no tutu woni bre. Na de wata no tutu e woni bre. Okum woni bre. E bre ye di kum e woni bre. Na osa e woni bre. Na de bre enso e de sa woni bre. Bubuo e woni bre. Bubuo woni bre. Na wosie enso woni bre. Sie enso woni bre. Esu woni bre. Esu woni bre. Na sedie woni bre. Abobodie woni bre. Abobodie woni bre. Na asaso woni bre. Na asaso woni bre. Abo tugu woni bre. Abo ni tugu e woni bre. Na abo ano bre enso woni bre. Atu ye e woni bre. Atu ye woni bre. Na entitimu so woni bre. Ene na me hunu e coronavirus ba ye na me hunu se atu mu ntitimu die aduru e woni bre. Ene hunu ni akure ntimi nya na tu. Very nyame asam ye no kwasam. Yes. Read the word of God. Wo hwehwe e woni bre. Na oyira so woni bre. Na oyira e woni bre. Enhweso e woni bre o. Hweso woni bre. Na otugu nso woni bre. Otugu nso woni bre. Osane woni bre. Na opam nso woni bre. Read the word. Kom ye woni bre. Kom ye woni bre. Na okasa nso woni bre. Ha na me pesa me ka ye wo bre bi a ye nkasa. Obi jimi pa but okasa woni bre na kom ye woni bre. Ye ne be ya minya ya nka me ka kira wa afo bi se sometimes kawanutum. Yeah. I'm telling you. Sometimes kawanutum. Okasa bi ebetimi asesa wo hyebre. Ade bi wo no mo a obi ka ye memwa ye. Men na me ka kire wo kasa abra na ni se wo kasa ene wo dibre abo papa bebere na nyankom be kom kunu na omo ide ho back o enso asem a waka ye nti I'm telling you media for so ka ho men na me ka kire wo say media for no nkrofo bi so be kan we from bloggers kan wano to mo free san nkrofo ne ho omo kasa ye muwa behave as if they don't exist tia ni ameka kire wo no. But Juma Pa will never give attention to those people. Makasa machiro. Come here, wonebre. Na wakasa nso wonebre. Wakasa nso wonebre. Odo wonebre. Me di besia. Nenka Isaiah 46. Isaiah 46. Me ne wankama kama no atum. Awade bebre ago because of wrong kasa. Time wa kasa ye ni se kasa. Kama nutum. Bible say, wakwasia kana nutumu mpa yebuni nyansani. Amazing. Akwasia o. Wakana nutumu a yebuni nyansani. Kama nutum. Ibia opeso mehumu a yebise kama nutum. Kasa chire badwuma. Kan Bible memti. Ose ber butu nebo ekoto. Akwantuo emwa ane anantwie susu. Isaiah 46, not 46. Isaiah chapter 40 verse 6. 40 verse 6. Isaiah chapter 40 verse 6. Eni bi asetiam na bibisa say eni bi setiam Facebook my idea ma hit 1.1k. My idea ye ko 1.2 munyine mo ho. Read the word. Eni bi setiam na bibisa say read. Mentiam hyen. Wonam nyina eye nwura na ne papa nyina wonam na ya wura na ne papa nyina te se wura mu nhwiren. Enwura dwan na nhwiren twam na Awurade asam de. Obani ye betwam o. Na no pai mi twi onipa bi adwene si Kristo so obi a wo so wanya afa Kristo ne dada me pese wo ti ase na wo sum nyame yi wo hom ne no kudem e pese ani Awurade tu ana mo obi anti asem ase ye abra ye ti Awurade asem ni anti ase
And Rano, a Black Panther star here were free me at the age of 43. Say, by now, me know because when you're able to tell you. Yeah. Judgment has already been passed. Baldwin BB, Bossman or something. Baldwin Bossman. Judgment has already been passed. So when him Christo or conquer him, so when him Christo, me so or could jatadi him. Sadia way I was yet meeting us in yes. Say young yet tiasasi, I was here share Jim Quanon, I assume ye. Yeah, you nearly pound do your dog with a 10-year door and young Konom say home. And DNA was as so. Yeah, you will beat me to 10 crew and me will beat the other one muscle. And Diana won't cheer. I would do it and oh, better the ball. Make us so much now. We young quadje and I no pay Unia Christo. Now some name will catch Christo and once someone make us so much now. When you pay a villa, Nipper Pia Villa. And when them one at the Hadin na ye villa in shilling and no crack a villa never pop in shilling a better. Maybe I will be an person in Obompire. Obanidia Monsuro, you know. And so do I chin one watching the idea no moon to Miss Winyan Yankopoma. Facebook Live me bombing some mamma water. More you too much. Mommy, I hear Juma Cassia. We've almost hit our target of 1.2K. I really appreciate all of you. May the Lord bless you and keep all of you in the name of Jesus. I feel my no Mompire. Fansato Oboso. Cassabradi Yesu. Ebrea Metiasi. Ebrea Metiasi. Medemacoma. Mamen somo ewo honhom ene nokrem mamen suro na me hom popo wasem ewo yesu de ebrei me peye wodi ya makwan ye wodi ya brama setinem na bedi mabra kilomedin ewo nkwan mame Kofi Oduro enya abode ye foforo ene wo nyankopon ba afa mi wura me bompa ye de wade hye na gina wanim mapa sira wadom ne wonhyira Herima mado fui bompa ye wo Yesu na sedani ne dimo se wanu onyam hyebasa no ebe ye nkunimdie nsa ede ama nkrofo afai me sere wo nkunimdie nsa ede ma obi a wotie no radio so obi a wo hwe wo Facebook or wo YouTube e bompa ye wo Yesu ne obi a wo behwe ne later e sere wo nhyira se ma basa enye nkunimdie nsa enye o mena chefa bompa ye magana mampani sire won wadom soronko de magana fo abira ye bi boda wo kyenai mankurim de nsa ento kontuni bi aso awo kone de wo bra e bompa ye wo Yesu de mo school fo no be konna mitu wo mo hye wo nsa mitu aneduafo prison fo ana mitu ayafo egu asopite yuma free yade etumi ase na fa ya de sadom to wo so wo mo hwe ye wo asopite doctor fo ne nurse fo ne hospital staff de wo mu na hye wo nsa awadom ni nkunim die nsanye obi adia afa me dia asam ne ba na wi mi pagya reverend na na usafo e ba wanim hyenkom speakers na me de wo mu gina wanim sire wo nhira ma wo e ba mpa yeso obi a wo ba hyenkom ni wo ma bie na ma dance ni obi achi afa me sire wo nhira de ma wo mu wo Facebook live wo matimi aya me adru 1.2K said the see and so obia wo she bi obia bo bia ni gidie ni dana koma so mane mrem pagya prophet caliber wanim ene asofo Ghana be ye crew ni na sire wo nhira mapade mawo e wo Yesu demo ankunim die nsantrete mu na awasam no nya Yesu nhira e wo Yesu tasifo ni demo adomni nti amen.